Yeremia tidu baako. Asɛm a efiri Awurade nkyɛn ba Yeremia nkyɛn nie. Muntie apam yi mu nsɛm, na monka nkyerɛ Yuda mmarima ne Yerusalemfo, na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie. Wadome deɛ ɔnte apam yi mu nsɛm a mehyɛɛ mo agyanom, da meyii wɔn firi Misrim asase so firi dadeɛ fononoo no mu sɛ, muntie me, na monyɛ nneɛma a mahyɛ mo no nyinaa, na moayɛ me ɔman, na me nso mayɛ mo Onyankopɔn, na mama ntam a mekaa mo agyanom no agyina, sɛ mede asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ bɛma wɔn, sɛdeɛ ɛteɛ ni yi. Na megye so sɛ, Amen, Awurade. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, pae nsɛm yi nyinaa Yuda nkuro ne Yerusalem mmorɔ no so sɛ, muntie apam yi mu nsɛm na munni so. Ɛfiri sɛ mehyɛɛ mo agyanom da a meyii wɔn firi Misrim asase so baeɛ, na ɛde besi nnɛ, metua nhema mehyɛ wɔn daa sɛ, muntie me, nanso wɔantie, na wɔammrɛ wɔn aso ase, na wɔn nyinaa di wɔn akoma bɔne din yɛ so. Enti mede apam yi a mehyɛɛ wɔn sɛ wɔnni soɔ, na wɔanni soɔ no nsɛm nyinaa aba wɔn so. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, Akyiateɛ aba Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ mu. Wasane kɔɔ wɔn tete agyanom a wɔampɛ sɛ wotie me nsɛm no mmuyɔ mu, na wodi anyame foforɔ akyi som wɔn. Israel fie ne Yuda fie ato m'apam a me ne wɔn agyanom pamyɛ no. enti sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mede bɔne a wɔrentumi mfiri mu mereba wɔn so. Na sɛ wosu frɛ me a, merentie wɔn. Ɛna Yuda nkuro ne Yerusalemfoɔ bɛkɔ akosu afrɛ anyame a ɔrehye aduhwam ama wɔn no, nanso wɔrennye wɔn. Wɔn amanehunu bere no mu. Na sɛdeɛ wo nkuro dodoɔ teɛ no, sɛdeɛ w'anyame nso dodoɔ teɛ ne no, O Yuda. Na sɛ Yerusalem mmorɔ no dodoɔ teɛ no, saa ara na moasisi afɔrebukyia ama aniwudeɛ, afɔrebukyia a wɔhye so aduhwam ma Baal. Enti wo deɛ, mpa kyɛw ma ɔman yi, na ma wɔn ho su ne mpaebɔ so, ɛfiri sɛ wɔn amanehunu bere no mu, wosu frɛ me a merentie. Medɔfo adi asɛmmɔne yi, ɛdeɛn na wɔyɔ wɔ me fie? Mpayɛyie ne afɔrebɔ nnam bɛyi wɔn musuo no. Sɛ w'amanneɛ no ba a, wobɛdi ahurusie. Anka Awurade frɛ wo ngudua frɔmfrɔm fɛfɛ a ɛso aba pa. Nanso afei ɔde ahum kɛseɛ huuyɛ asɔ ne ho gya, na wabubu ne man. Na Asafo Awurade a wɔtɛw wɔ no akyerɛ musua a ɛreba wo soɔ. Bɔne a Israel fie ne Yuda fie ayeyɛ, sɛ wɔhye aduhwam a Baal de huru me boɔ no nti. Na Awurade maa me hunui, na mihunui nso. Ɛno mu na wokyerɛɛ me wɔn ne yɔe. Nanso me deɛ, na mete sɛ odwama a ɔdwo a wɔde no rekɔ akumeyɛ. Na minim sɛ wapam me tiri so sɛ, momma yɛnsɛ dua no ne n'aba, na yɛntwa mfiri ateasefoɔ asase so, na wɔankae ne din bio. Asafo Awurade a woyɛ otemmufoɔ trenee a wosɔ sawa ne akoma hwɛ, ma menhunu m'awerɛtɔ wɔ wɔn so, na wo na mayi m'asɛm adi akyerɛ wo. Enti sɛ Awurade ka no Anatot mmarima a wɔrehwehwɛ wo akum wo na wɔka sɛ, nhyɛ Awurade din mu nkɔm na woangu yɛn nsa ano no ho nie. Ɛno nti sɛ Asafo Awurade sie nie, hwɛ, merebɛtwe wɔn aso, mmeranteɛ bɛtotɔ afena no, na ɛkɔm akunkum wɔn mmabarima ne wɔn mmabaa. Na nkaeɛ biara renka ma wɔn, na mede bɔne bɛba Anatot mmarima so, wɔn asotwe afe no mu.